Ani do be ye ni. Omo so so mbaji. O de mo mbaji. O bade bia na ye bo kumase ne ye ko abo ne ye titi o. Anya ya anya otu va asisu ana obi ayo bibi. Mutu wa na mutu to ebo wa pa so. In the regions of Chief Manhyia ni. Obi ayo bibi. Dormaahene obi ayo bibi. Also, we are going to say, oh, you corona. Kazi gwe unya skebe. Anse. Ana obi mbeso be kasa winti. Ebusuano na Dormaahene na ye nyina ye ni tuano a. Ene wo ba National House honom na ofredi no wo kro no. Ene hu mfonyini na ye twa ede kire wo no. Adenti na ye twa ede ya kire wo. Ye twa de esisu pui. Esisu pod de adanse de akire mo se. Manhyia National House no ba bie wo no. Bambo mu nsem ayireketen bibia ni honom a ekire se yebetumi ede yensa keka obi dabi ensi da esansa santefo emebunu ne nkwala ne avusafo no nananom enna mama ne amane kwan so akire afie enkyekire atenetene yen enti yahudu hoda sem enne sebinsen hunu a enkofo bi ti baabi edi no how ba yenye sa enti se sumahene so ba ha no bi de nsa keka no a enka meka sisi akrampo de kade de yene na nyampo no eye Dormaahene no no mpo ba ye no obi an fa ne nsa keka no a na wo sumahene obi ni baabi wo firi ehu ya ne se opese ehu nti no wo bebata ho na wo susu jegum ni ade no obi anim ho time enti abusua na video a etwagoi no ehu nsem ya pese de bremo ebi eno no adenti samodua beto koto anim se na sumahene ba hanom no enam se de nsa keka no nti no obesese koto nyi asem no awodi no contempt hearing no go nyimfiri hanom anase enkura yiran sada so nyina no nyimfiri ha na won fan komantan foforo mu na won kohwe no wonka ne ho asem ba ne bi di akiri sai akodi komasi ahwe no mai ni sei ahwe no mabono nkofo kodi na chi emenam so ma Chief Justice enam ne Secretary Subetu Justice won tena ya me kan asem no na wodi asem hanom panya obi anfa ne nsa anka no entina ye twa de akire mo na mo ahunu so obi ani mo ho time obi ani bere edem obi awa hanom na empare yen se idi yensa ebeka nananom bi sise mu nyina ade ba akọ bunu ho nyina hafu nyina eya Asante ade ba akọ entinya ade ebe sa na se ensem bi aba anamentime ho ase bi aba na eno nkire se yenso nyina ye men so na yenya de yensese ye entina Dormaahene ena opie ye no nso obi kwampo ye bi da bi ono kwampo ye so chesi kampo ne bi je ye enti eno nse sa hwe ye nse hwe obi je ye ya ono akasa enamo abeta ne kemu a pa otu ya okoye uhun se nkofo bi obi bona attack bi ana so bi chisi na so se obi kafun bi ana odi dabi ye ni sa adaje no nti sa agenda na ede ni pebitirimu na omo ankasa kreti epobi na omo achire epobi da to nkofo bi tirimu se oba Asante memu ase be ye ode na munyin firi ho na agenda bi nso so omo hada ye epese nkofo nyina agitum se mo ba Asante memu a obi be ye mbibi no obi anyin firi da dwem na Asante memu ha obi aba somo hanom obi anya obi bibi obi amfo bi nya akwa oba somo nchese wo ya akwa da bi ye nyina ade baako na die bokoto dwom ye pankofo no madwen yomo no anaso ompeso omo defe de nsimbe wurwura mu na eye house no kumase Manhyia no house no na ye omo ya house no anya de a etwe wonom na ompeso omo ye dombe ye bia na jesen campaign fo anasa aban aye bibia sen kan konkan na so enu ntina mo pe dia house no it doesn't make paramount chiefs and ha na ewo no sebi ebru sebi eson kotoko hene component space no dia mama mo di se adwuma no na sa asesu ne si ono ha no so o de be ko so won fan ko Asante guso ya Asante so be ye ndeyu so be ye ndeyu eno de nya yasem isan say Asante da ne man dada ansa na Ghana man no e ba be bomu enti Asante yo man ye hye o man Ghana mu enti no ansa na Asante Ghana e beba no na Asante da ne man a odi ne nkui bo ne bra ye ne bibia se de tene se fata enti no enye
Ghana ye ne aba beto Asanteman no na ye behwire di Ghana no achi eje ya mamani amane de ato makoko di Ghana no achi enti wo te ba bia so wonte ase wo de wo se wokoko apai international ha nti wo mpe enti betwa ntro eje agu nkofo ani obetu mfuturo eje agu nkofo ani se wo ba ha no bi obibi no woni pakro no for evidence bra fi so bia fa den sanka wompo no moti social media de mo ye na chenkuri ese ne paw na obeye bibi na obetra onom se santini bi de nsa kekam obi abom obi ayim sei abra uni evidence na se uni mo hwe enya de a mo beye esan se bibia ni honom a yen ya adwen se beye ama na ye time dabi ankyere sa na kasi sebi yetumi di nsem edi nsemone a na kade yekoso sampa no office ye kyire honom ana yusuro se bi ebekọ sampa dabi obi ansuro na emom no eye niema bi a ekoso a enye na de ne dia no otenka ote yaw se me koi me no omogude kwa kofi sui ekoba se odihye bi ehwere no nkwa ana japadie bi kosesei na mi do ye ne bi koba edi hu bi kotu kromafo no so ade ne menya enti ena mpempin no wonte hu sasantefo enkro bi ankofo bi do wawurawura mu na wodi nsem hu honom na won pese kro no befa no ntoma pefra no mpempin no ya na asa ayese de ehwe ne han sa hwene ese bi eni bon no nanso so ni nyina nkamfo no se de yura kan no osi bibia ewo ne bre ewo do a edebeba enti no abusua mo obi antumfutu ngobi ani mo obi anka bibia fa nkyire obi ye nyina ya ade baako na nyade a se yafa no yafa mponka enchesa bontisu ni mbefa nko dabi afani yafa no enka enchesa bontisu ni emefa nkodi how many times na nananum bi asoreti asante how many times na nananum bi akeka nsemhunu ewo social media chacha me how many times na nsema ensemfata sebi nsema enfra na obi keka digu acha me hu fi enkofo gu social media so na omudi acha me atem omugu social media so na omudi asante fo atem discriminations yimu ahodo ekoso Ghana ofa na so yesantini esi bida ni ye usei na mo ka se betema ya nhwe ha ma sad na koso na ntina yeso ma ye homene so se ye mo bi mfo ye ni munya fom ye mo bi mfo ye no twitwiri fom da bi e wo se ye trans ne yeso ma ye ho so na ye ma ye de no eye se de ye ni esi pe no enti so hu se nei ya so asanteman ama wiase fo na nyina ehunu bi to a na eye ye ne a ne ye de ye ana ye de no so hunu ye ye enti ya asantefo ne hu kotokohene ye eno no so hunu ye ye eno de nyansa ni hunu mu ene de nsini a ne ho homa je ne na so ama asanteman kan bom aye fe aye dai kra behwe Manhyia ye fata Ghana ene ma hodo nyina so ma sundua ba asanteman mu ene Ghana nyina enti ebasa no na akwakoye tan enti kan wo de no ho nkomo peja wo de what must say the opposite wo ye ma wo de ni akono bi aye nemom no emfa asante na nya wo topic nemom no tap into asante blessings say me ya asumasi hene me pese me yete se kotoko hene rade ye me sa sana ka me hwa sombe na sa wo do wotan ani bread ya ene sikadwa obi obesori sikadwa so bi ananim gu ase se munima me ka kire mo entina himfu bi omusu no mo ban omo ne ye bi no ensem fata no obi ti ba bi a wonte ase eye sikadwa o so witi ano unkonwa na to no kompo no o salutu sikadwa enti se wo mu panyimpa na wumpo unkonwa no ehye na se no a saa na ye wo aye o se dambo aye o se sebi besia na aye o de se wo nyina wo ye enti wo ye kompo afutufo nyina wo maso esisi mo aso ti de wo se wo ye bia ma nimde empaja ni koso ba no unhunu bi de enfra ena moye nti abre bia nu we yenya obi atrase achame ani abere ho etrase na otan to so awia dumienu ko se anwume no nsia bi wa no so no nkono no woche afina ne yesori kan nsem yi nsem ne achame nyina na santeman ne nananom ahemfo omu nyina kokohia edwendwen santeman ho de ekoyie na ohwe aboso abaso na wodi bia keka ho amana pagya de enkoyie betu no yetu no ebese sane mema yesesa entema hodo mentime ho ase aba afipam mu abusuadu ayira ne ade aboso hodo ayira kyese ni nyina wotane to so na Manhyia na bempon 40
ne Asante nyina abobo ho ahwe edi ya to yie no no bi so te baabi etu galamsey e promise dustbins na no na ba no nkotin so atua wose adi nti na omakoka saa na nkofo na baabi waka no kura na wie no treta hodo be kono sunti no asaba asana be kan me buo won fa ncheme enye no kresa ayese mi ho ye nyina enim se eye no kure de koso no nye baabi enu hono mo a ahensam tokwani baabi enu hono mo a mentime ho sini baabi enu hono mo a hoye ni nanso so bi hono mo a ananu bi betumi ahwa ba ho ban masundua ba ho ebi hono mo a ibetumi ahwa masundua ba ho adibo ma ensese edru baabi adru ebi hono ma baabi adru no sanananu bi mo ode onansi foma enu de adru no enti wo manhene ate baabi a so ntia sɛ nye otipe no kotokohene na manhene no a hyehyɛ na se no ne omo na ye penti nye oyonko no enti die kotokohene aduru no die ahenie mu ahenie mu hene die yakopon de na aduru no untumi no emboso untumi no encompete de wasa wo ya ne sɛ de bia meka meseka kyerade sɛ onye otise wo no that is it onye otise wo no Tavosa for the woho at the Makoto hene, the boss and my home buying, the anonymous him for home buying. So, what did you be? Asante no, you were a tax force that you were a bumble for your fee, you were a bra for one board in Asante May now by the Dansana Pussy Bar. And tis a year or two coin be, will turn among you, or co baby, or boja, or Trasia. None a bra for. And in the tax force will no more. And Chelsea said you more also to trust the Munti. The Ben wants to obey Menchef Casimo bidding and sa police Nibiku and I say I voice and Nibidin and sa can be that there be. Or more share about buying what sense will be for her and in Raha you say. Police for Quaya Ghana Japadiano. Yasaya for Mosa de Akaya Dian who just say, yet do ye do Ghana do Bibia ye be a moon fan. Intebaya ding. Sasa de sia tete avosa for dia fei o mo akasa beka se ohini we yakohu we e bi nsida se ya yesei nti adidu da bi edidu ohini bi atem e de ense ko ohini bi de no benya na wo mo no kompo no ansa no mo sabeka wo ohini bi ana se ankonkro bi kwa no gise wutua wo mo ka gise mo gi akonya efi kotoko hini ho ana chiame ho o mo tu fo mo panye bibia eti so mo ba house o ma bejeje no bebo ban ya na kesa na no ma himfu bi e wa Asante mu ho bi enti no mo wo ho omo ho se wo mu die wo mu no e no mebo bo mu chidom fi sakrabrifo o metuma fie na no ma wora abonefo ewom enyibrefo ewom wo mo tan na nanom ewom enti na nanom de ye nya wo mo no mu mehia wo no mo abra ye mfa bambofo ni akire ma kofo ke kan mabai na aba yenso so ye de no enya aban ye de na ban kwa aba enye yasem de kotoko hene tia no tie de otitia no tie ni mpagya ne nkoso na ni bibia de ositi o makwa aba ma president Mahama so kwa aba wakwa ma ye reku for the ban ma wasa babi oba o ba foforo no kotoko hene panyin pa no beto no okoba yo no na ti wonom enti mo de no position e transient ye ntina wonom emma obi mfa ne nsan kokeka yana nanumbi onko kasenti yana nanumbi koye de opencha nanumbi ansa ne akofredom amanaba debi nemum no yese ahondaso ene bema ye da ye ho so ansa na asi enti hu se wo mu di nanum achi a muntumi ntua o moka nobody can pay avusa muntumi ntua o moka nanum na betumi ntua o moka wonti na o mu di onum achi no na mo ho se o mu no de ene o mo bo ho ban na kra no you don't barely see them there. How many times someone say omaba national honor gise bi koso na nye tension bi gine mu dia na omaba so bebo mu dia ho ban enti no na dwumadia house no edie bia no moma ye nyina ye nka mom na ye ndi dwumadie no e wo house ho na bibia entumenya kama na ye di dwumadie ni nyina so no na ye boa ama national no bibia konkan ene na nanom abunufuo bia e wo bunu mantem no mo a e kotoko hene sa ase so no ye besere mo munya abotere muhwe yie na mon gazette omu nyina asomdwem nanoma aba be swan omo obono ne ahafo mpatem honom no ye besere mo mon famra kwan so na mon gazette omu asomdwem enkonko ye te se sampade no sanse obi ensi hini nto hini makotoko hini won nsase anana man hini ewo obono honom no odi ane so be prepare forms na dia national ma court nhye obiem so de sampade na ye no yesi suturo mi nu mani hane se koso de a ene mo be se dondon afono tigare
enti national ho obi amra ananom nyina amra obi anya daje e ode ne nsa e ba bekeka wonom obi ani mo ho brekora na nyina yenka mum ensom asanteman ni Ghana nyina na bibia enko enkan midin e dia tesem hene kwaku midimu si hanom brepem ebese ahia makram